Atiefo meda wase awie so ene ne Nyankopon aye kese na ne yaka ne se Bible say ye besi bi yemfa sedama ono Nyankopon na eno so ye minchi akese se yemfa sedama safo awurade ne yaje so osefata awie yanti asempa Ghana asofo yen sorry nyama ebro Ghana so menka se Ghana na wutimu no bibi anye ye wo mu a emfa ho menia afa ho senana kufuado na memuo na all ye no ebe yi a eye miminu mienu ne be mana ye bi ko ye ne yeto abama na betena so utie mi ye ne yeto abama no mana betena so entitie mi sehia me no kasai eja atop mokora ehye ne yemi se ya maame no ye nuanom chika na ehye no epacho wa okodi saboni we de na wanya wa okodi saboni we de na wanya ana se jana to ho no na ma kufuado amamuo no abedi winsam ana se na ma kufuado amamuo no na Ghana fix na ayeye odofo me kachira wiasefo nyina se akufuado nsan kwantumi so Ghana ni kata mikan wontema se obedi matem so wo hwe nipa nyama ehyi nyama ekoso a odofo mikan hu bedwiri wo de tie yenko na kohwe video no eja ehyi ni nipa esu na hwe brichi a abonipa na hwe awrefo ntama abefraye maamenam eho no bi benye niska de ne ba no free education no na mfa ni nyina anya free o chese maamenam so koton bi ansa wonya ne ometimi di aboa no mri ahweye na yeyie enti yenko na kohweja no ne yemra 1.2 billion no stop back to 20 something. Hey, some now they have done now about living legend most now as well. I'm living legend. Forget them from freelance yaba ne ameka se yakɔhwe video no ohu adwiriw ohu afɔ it is yet Ghana na abribia na hwɛ mo kɛhye ya papa John Dramani mama ichiawo ɔkɔ omusisi hɔ na so ba wa bia no amafo tom nyama ede na efesek na mu hwɛse ya maame no kodi dwana brichi kɛse abomo na Ghana fire service matuka akɔ na Muhammad nusro insuo nika mu ede nim guasie ni wezu kufu adom fa insuo megu tank nim na mfa nkodum ja na Ghana this is the high time I see 7 years nyansa wakoji mo kese we ton mu ade a mo de proud na abobɔ ho ana mo twotwo di Ghana da ben na ani beti da ben na ani be bie da ben na ani be bie da ben na ani ye be hwe nyansa anka na esi ye ne se esemu ye screen kese na mo ya advert tomatoes wo ho kobi wo ho anwen wo ho we wo ho ginger wo ho na nyina roli wo stream no so man we bio hwe mo de generator akosi suru ho enam se enna na doom light o kire na doom light ade kire na doom light hwe nsusa so yenya hwe ye ma menu sika dodo ahye ade nie Ghana ya papa no nkokrafo yi entimu ni bibi beja enie akufuado aye bio ontimi yeni nyina da mama yen sori ne kan okore nkyere oman no ne ma Ghana man anunyam mmram na wo ne ba no se Ghana ade papa wa ha obi dwetire nyina na ahye no obi na brabo nyina ente okoji loan
sramo monhwe se Ghana yebama Ghana ni onyama ba na fa ahodi aba na onyame tumi ni nani onyama ye kese o Ghana na adwem bone ne doso dodo adwem bone ne doso me ka kyerem se wo a wodi gya ko soro ho wo a wodi generator ko agya to soro no onyame ontua wo ka onyame wontua wo ka o wiere o ka kyerem kufu ado na mamu onye mesi onyame wontua wo ka hwe nipa dodo o musika ase hwe nipa dodo a o musu awudi sam ana achichir Ghana ye ka mo mayenka ye make sure say Ghana no ya papa no kokrafo be kofie no no ni bibi ajaye sentisa youth Ghana youth mo mayani na ho ya ma me kodi dwade ya ba nya kakra ma ya twaduane dia mo digya akoto soro ho na hwahye ehwo so nyina chi a more than 1 hour na fire service car be si wo konko man fa nzu angum what the hell ni ameka se media ni prophet Eruka kwasiantwi o my Ghana nkoso man ka bia myeti mamuni papa ni ameka ne se ya mompai mo my Ghana no my Ghana yiyi sentisa o my Ghana ehuru na esai na chia ni aka ne se obi bia me maame no musto so ahye musika munyama aka chi biara a ahye no esem so nyame hya mode mimi nua be ma bi store ho ahye owoyire wo ma ade bia ma ne ba sa mo hwehwem e ma mpene na kufado hwehwem na mo fa yie ntu yie na mo nyame ne nyame yakase Ghana ya ho kira ma sika ni krom so hwe ahye hwe sika asai nti ye sidan na ye mfa nsuo nhye baabi ye nye bibia ye be hu se ejaba to da chinti ye na ebe bia twinsuo na fire service for mo ne magu ase na matuka empty abesi o se mo bedum ja onyame hu mmobo onyame ohu mmobo so boso ne medi nkomo ana wo so wa adwenkyire bi wo se agya ya ato a ahye ma me mu sua for comment bra comment section ase men tena ho sa na mfo wani enye wani pipi na hwe sa ase ahye na ewde na kufu ado amemu odi obebre conformity krom na se kroni se ya wo so bi be ka ho wo so fi so ye wo ye na kufu ado bi be ka ho ebi ni padodo sika ahye aden na more than 1 hour na 5 cents for yenyansuo amano twekosoro yesi antimi ampompe ni yesi fam wo sifam so nsuo ne ba ya antimi andu soro na ade kosoro a fifam kosoro a ne gravity nko efi ewo soro na eba fam a ne gravity nko Ghana enfa na yakoi momfa meja singu kwama yesi dan ya be nsuo tank wo ba bia ye ma me no mo ne kita Ghana onyame tumi no onyame bambo medija obibia media the prophet Eruka kwasiantwi hwe TV na so behu me no ma na frem ni nkomo onyame hirawo